wɔdi ɛyɛ wɔn ni joys blessing sɛn sɛm no nyinaa ahosu boɔ akɔ akɔbɔ entertainment pandit bi mɛde wansɛm nimu ntwom ɛbɛ brɛ mo na ne kura kura de mu ɛbɛ kɔ akɔbiɛ mu ɛwɔ gospel musician dinah hamilton ɔno nso ɛdi n'akosa mpa aba abatidwa mɛde nsɛm no nso ɛbɛ brɛ mo mo kin kanfoɔ yɛ mɛ ahonipa amonujenfo afei yɛn hyɛ yɛn nsɛm no ase abusuya yɛahyɛ yɛn sɛm no ase ɛsɛnabdi kankan yɛ no anidizisɛm paa ɛbɔ bɔ ba anase mbɔ anidizisɛm efiri comedian clemento suarez wakakyi ɛba nenyinan ni sɛ clemento suarez sese adiɛ segia furu market no wafuru adadada sese ano yɛ fɛn nu mivura na jumɛn deɛ kɛseɛ no ɛkɔɔ so ɛnoa da na kyesɛ ɛnoa mi da october aboson mi nedo a na ɛtɔ so adunu ɛnan ɛna nkra anase ntia na efiri clemento hɔ ɛba ani sɛ

clementor ɛde eh, ɛyi bi egu eh, ne kɔn mu kamakama na no ɛkyɛ eh, sɛ wei diɛ ɛnyɛ eh, sɛ ne ada ne dɛ nyaa no ɔkwa efura no akwakɔ twitwa ɛdeɛ eh, gu ne instagram ɛne eh, ne facebook handles no, we die, Clemento, nah, kasa, eh, na wei diɛ clementor na nkasa ɛna kyɛ sɛ wanya ne ho kani a ɔmo aka ɔmo ho abom amammerɛ kwan so ɛnuti eh, according to ɛyɛ eh, report ɔnase according to ɛyɛ eh, busuafo ná nah, kyɛ sɛ close source pa otyem oh, sɛ clementor ɔmo oh, white wedding kɛse si, pa na nkasa deɛ ɔmo atwe ɛde akɔ eni mo na ɛdisiɛ nyinaa ɛti na ɛnamsan na engagement anasɛmpo traditional ɛyɛ wedding no na ɔmoo ɛpɛsɛ yebibi ketewa bi na ɔmoo ɛmpampɛsɛ a na ɔmoo ɛmpɛsɛ ne bɛdibu ha ano ɛnuti ɛna ɔmoo ɛde ho nsɛm kakra esi ɛnuti white wedding nidiɛ ɛne obiaa ɛyɛ invited ɛnuti mmerɛ eduru anasɛ no eduru soa ɔmoo ɛbɛka ma ghana adisiɛ nyinaa aso ate n tɛbusia clemantor suwaresi na me ada roma market no sasi a nyanya ɛyɛ ne ho kani kama kama a wɔn aka wɔn abom ɛwɔ busua fanu mmienu ne nyinaa nim ɛne adɔfo nyinaa nim a woe deɛ for bɛta for wɔsi no woe kura ɛna yɛ ɛyɛ n yɛn amammerɛ ti woe ɛne awaadeɛ nansan akwɛsi broni deɛ ɛbɛba no woe ɛna ɛkyɛ sɛ clemento wɔɔ bɛɛma wasi gyina yɛ pa wan vehyin mme gyina ɛyɛ crin no ɛne mpono ahwɛfoɔ ne etinyɛfo nyinaa n ɛmu ne yɛma clement wɔtumi ɛhusẹ dakuro ɛyɛ nanu míminda ɛna wɔsɛmɛ yɛdiyɛ yɛ n'ɛsɛ fatɛnti no yɛda nyami ase ɛdi anampɔ anigye a ɛfɛ nu mienu ɔba ɛni okun ɔmu ɛwɔ mu nɔ yɛsrɛ nyakupɔ anigye ɛnɔ ɛdi amɔɔ mu saa kò sisi ɔmu ɛna ɔmu ɛdiwɔ wi ase nɔ nyakupɔ na ɛbɛfrɔmu nti abuosia clemanto nyami adum wawari wan veche nsorimafo mèrè mu � position ɛyɛ eh, joys blessing menemoka eh, akɛsɛ diɛ ɛyɛ eh, adiɛ sɛ deb join kokwa papa tɛsɛ ɛwɔ eh, ɛyɛ eh, entertainment review jumɛ diɛ n'akɔso ɛwɔ eh, eh, oke okay, fɛ mo na ni nyinaa ɛnisɛn eh, oke okay, fɛ mo ɛyɛ eh, entertainment review no jumɛ diɛ n'akɔso ɛyɛ na ɛyɛ mimida n'asɛ n'anuya ɛna eh, jumɛ diɛ n'aso no yenya eh, so, no, ye, ye, ye nimisɛn na awɔ twetwa mu no joys blessing ɛbɛ eh, yɛ ojú kɛseɛ bi ɛbɛ eh, tu abɔntene anan ɛkɛsɛs julidze mufa ɛnkyɛnnu julidze ani julianantiamua sɛbi ɔkeka nsem bi a n'emu odu paa de to awura n'eso a dɔnkɛ nyanisa awura n'ɔbɛ brɛ paa nkran hɛkura kasa ebɛ yi ni mu ekura se ɛnna ɔde ne la ase ɛbɛ ba kɔ gbɔ wɔ yi awoa a wɔn de ne na mu wɔ kɔntɛnti ɔnankasa kreti a wɔn ti mi aplodi ana a wɔn ti mi fan kɔtɔ ɛn ni sosia midia handles ɛnam straiki straiki ɛdeda so a osusu sɛ ɛɛ de joy � dulijje nso ɛde repre aymu ɛden na ɔno nso adi sam woana o nine qotation ɛna ɛbɛto abɔnten ɛdikɔ mɔ hani madam dada kamakama ɛnuakyi ɛna sɛsɛ dwumadie no ɛso nɔ na akyɛsɛ diɛ prezɛnta no ɛpɛ nyinaa ɛnisɛ nɔpɛsɛ ɛyɛ sumdiaba ɛyɛ halifas ɛnuti ɔfura a ɛyɛ joyous blessing ɛlu dulijje ɛwɔ ɛyɛ dwumadie no so fon so ɛna obisɛ ɔmɔ ɛna ob ampere mpere nɔ -no, ɛnti abeto gba ɛnisɛ ɔno na eji ɛ joys blessing ni current manager ɔno ɛsan yɛ entertainment pandetti, no ɔti dwumadie ɛso na call nimienu anasa fɛ no mienu eh ni nyinaa no ɛhange eh, se, oh, call no app pɛ ɛna tɛtɛet ɛkwasi ɛnɛsiri kas ɛsati nikasa oh joys blessing wabre o na ebradi wo abire ho mɛ kaayi sɛ joys blessing nyɛm paa naa kakra ama naa wɔ naafu twon wɔde for aeroplane ɛde kɔ promotion n'enyo ɛnu ti deɛ ɛkwasi nyaano naa kami ɛsɛ ɛkɔ eh, ɛdi ama joys blessing neno ɛna akyɛsɛ dwumadie no ɛso no david joy ɛfrɛba dwumadie no so sɛ ɔpɛsɛ ɔma gana afuo nyinaa ihu nea ɛkɔ na sa akwesi ɛnɛsi na wɔti dwumadie no so a wɔbɔ ɛyɛ joys blessing aba so na ama ɔno david joy ɛne ɛmpono ɔno julie jie ɔmo mmienu asɔ ɔmɔ ayɛ nipa bɔ ne nsam no so buo ne nyinaa ɔde bɔ ɛyɛ akwesi ɛnɛsi akɔdi to david joy wɔ kyim menemeyire ɛnìyamabi ɛkɔsɔ ɔmɛninjɛ ho nanoo na wɔtum sɛ saa ɛmɛnno na ɔɛsipɛtisi sɛni onyakwesi ɛnɛsimu gyi die no ɛnka ɛnɛste ɛbɛfrɛ jɔysee ɛne nakasa ɛnɛste anyasaa ɛnɛste otwaanihu wɔmu ɛkɔkɔ flɛ juli jɛ ɛkɛkyɛ juli jɛ sɛ wɔntwi ne ho ɛnfɛnfir hɔnno ɛyɛ dɛvi jɔy ho eti na ohuni sɛ deɛ ana ɛnye asɛm ketewa amina mu kaasɛ yi deevidzeo a ekyɛn sɛ wei amina kyɛ asɛnni baaayɛ no gaana foɔ binom ɛsɛ bilaaga no anaasɛ mpono ogyuligye ɛna ɛhyɛ ana ne nsa hyɛ aseɛ obi ɛka ne die ɛnɛnso ɔma gaana foɔ ɛho obea bea nsɛm anim wɔ clarify ten si adeɛ ɔkanya no sɛ akwɛsi ɛna ɛsɛyɛ a ɔyɛ jɔ is blessing ne manager no ɔno ɛna maa mi a tɛm wa si ɛda ɔno ne yere no ntɛm riria lɔ ɛmaa no ho ne so efi sɛ anamontua na ɛwɔ so wotu sɛ ennua sɛ adamfoɔ sɛ mpono mimimi body body anamontua naa onim sɛ nkobetu di aboano sɛ ɛbɛyɛ asɛm no ɛnti en, ɛngyin nsɛm mu no ɛna si ɛntu saa nam

joys ɛda so ayɛ n'eyire a saa sèmi ɔdi kɔtuudua ɛwɔ zylophone ɛfɛm so a wògyém sɛ joys ɛnfà nsabiya mbrɛ nti amanfo ɔmò kásɛ joys blessing di ni nsabiya mbrɛ nì na wò no òhù nsabiya ebiem kóòtù diɛ nso a mò sènsàn yɛ no ɔmò twa bibi yɛ mo ɛnuti wò no di yɛ ohùn nì sɛ ɛyɛ mo nti m'maasi ɛnà ama no hóm nì so na ɛyà de sɛ mbílípɛmù nò àná sɛ sà siam musician n nkyɛn yɛ ɛnante anayɛ fi na akatɛba akyɛmusisiano wa introduce e, e, clothing line bi e, a ɛyɛ dh e, dh nyeyɛn naa kye sɛ hamilton naa watwa ne tiawa ne ntaade ɔmo e, um, pimpam ghana ya nkasa yɛntuma yi bi kamakama duku tɛsɛ e, nneɛma kamakama nkyɛn e, e, ne lunch you no know, e, bɛ ba so a diner ɔde ɔno ankasa ne clothing line aba abɔnten na wɔ ɛyɛ ne clothing line ya ho bi ɛho. Eh, tɔɔ kakra kakra a wɔpɛ sɛ amanfoɔ hu niɛ kɔ na okopoɛ mu eh, wɔ hit fm day break dwumadie so a ɛno eh, andy dusty senior man na ɛdi dwumadie no mu kyeame na okopoɛ mu wɔ dwumadie no so no na ɔde n'akosɛm ato dwa ɛkameɛ sɛ n'akosɛm no kura kahuuti na asɛe si a wɔn ye nkyɛn odi so klodin line otyɛm sɛ emu bi atwam paa no onyakonnya kɔ kɔpɛ ɛɛ ɛp pɛfɔmìyɛ ɛwɔ e nhyiamu bi ase anaa nhyiamu kɛseɛ bi ase ɛwɔ e asantemantemane nkuroku ase n'o kye sɛ ɛmmerɛ mo biilin no sɛ wɔn nkɔnkɔn pɛfɔmì n'anijie ana agye no n'aso anijie eh, n'anko akɔwie bi ana anijie n'anko awie yɛ wɔ mmerɛ n'anijie a anaa pono ankoekanu wɔm no etu etwa eh, yɛ anaase etwa tia wa deo kanya e, eh, no sɛ ɛmmerɛ dwumadie no kɔso a wògyina stage ɛrɛpɛfɔmì no s

nunu si ni onuhu adekora ɛnuti amaanu twa ɛyɛ performance ni so ɛna ɔhyɛ dabe bi sa ɛyɛ crowd ni sa adaɛ deɛ ɛna kɔɔyɛ biribi kɔɔbɔ neen na yɛn na wɔn tse sɛ obi etimi nya koko dofu stage bɛɛ ká kyɛn nì sɛ performance ni diɛ kɔɔ excellent wɔn talent ní ɛmɔ wɔn ataade no ɛwia dwumadie ni nyinaa na atiɛte ataade no na ɛhyɛ no atɛ point na ɛdidi fo ni nyinaa dwen ɛba wɔn ataade no so ɔtɛm sɛ

wabere a andidɔsiti ebi sase na sisi a nankasa no ebi mo ɛ kase oo deri a gospel artiste ɔmɔ adresse deri a ɔmɔ ɛpresenter ɔmɔ ho no ɛfa wo ɛne ɔmɔ nyoma a ɔmɔ ɛto anampo no ɛnittɛfie wɛt ɔmɔ nyoma na ɔmɔ performances nenu na daniel hamilton ɛde nkyenwi ɛtujɔ na o cɛm sɛ oo ɛkantipaa a ɔmɔ a wɔn kasɛn oyɛ gospel musician ɛfa sɛ dan ne den nyinaa ɔbɛ hyɛ ataade a ɛkata na o cɛ fɔmipadiya atadiya ɛbɛyɛ attractin attention liɛ ɛyadiɛ sɛ wɔn advice ni nnuamu ɛnuti ɛna kamiese dna tsi yi aba sɔ kamakama ɛmepa mu nɔ ɛyadiɛ sɛ ni lonchi no ɛbɛkɔsɔ sɛ bɛ wɛdiɛ ghana medi ankasa pa ghana ntoma ni ɛdiɛ pimpam dodoɔ na wɔtiyɛ mu sɛ wɔyɛ artist sɛwɛ yɛ gospel musician sɛwɛ se, yɛ circular musician ɛwɔ sɛwɛ afadìyɛ ŋun sɛwɛ afadìyɛ naa wɔde Nnum ni mu nsɛm, nnum ni mu dɛ moum, ɛna ɛwɔ sɛ egeititu ɛyɛ pipu anaasɛ ɛno na ɛwɔ sɛ kate akorɔs na ee moum ɛnya o dɔresen. Abusua ɔne dan na hamilton ɛyɛ adwii amɛye ho ɛwɔ adwii nkyɛrɛ. Ohun n'esi owɔ ɛno nso, mfa ho ebia mfomsoɔ, ɔno ne mfomsoɔ na ɔyɛɛyɛ ɛma saa ase yɛ no ti want me generalize a n'awo amɛye ho. Ɛnsɛm no ɛsi m�